Jesus said in a sign, said in a funny, said in a natural, said in a natural. Jesus said in a funny, said in a sign, said in a macacho. No, not to me, left, right, left, right. Miss not coming anywhere. About you, I'm in. I become myself, I try. Sammy can follow him. Miss not coming.
Jesus. Who handkerchief for you? Handkerchief no. Nesha see him here de say. Yes, ye da wasio. Obinya de day. Obinya de day. Ya tunimwe. Ya na ma wiye mu. Ya wiye mu ana woje ye nkwa. Wotine wonta watamfo bufosuwa. Erade kum no fachi no. Watoye o debia o. Semenso fra wana me frano. Erade yina watumno. Chema ni sumiso. Ya na ma wiye mu. Ya wiye mu ana woje ye nkwa. Wotine wonta watamfo bufosuwa. Uni fachi no. Watoye o debia o. Semenso fra wana ya frano. Erade watumno. Chema ni sumiso. Swemi powudina. Nami die minim ni eme ununtia. Onyamia watsenye ni nifaso. Noma yeni so. Prisumina so betina mapoma nchai. Amama sembi. Kadumno. Manisumi. Eradi ni adridie. Obi peja ni say. Achisa wubemo. Mira Yesu yanyina. Ni adridie. Achisa wubemo. Eradi ni adridie. Achisa wubemo. Mira Yesu yanyamie. Ni adridie. Achisa wubemo. Yadi achibuye. Yajini sankaya yafa wechiri. Yanyanza susuyo. Yanyanza ni sankaya yafa wechiri. Eradi se wensi dainua. Odansi foya ko. Enayo mkaze. Ajise wa. Ajise ugamo. Yasi nina Yesu. Yasi nina Richard atuo. Amasa Yesu. Umenina. Everywhere radie. Una upo yasi. Sabi biate chimaya iwa. Namiye. Ajise wa.
To me up with Siawo, showing you an negative. Why you walk a sea? Why never to me a sorry? Siawo, or be Tiatia Mukachen was a Russia, Nisira, that's you, sweet. Why never to me away? Why you walk a sea? Why never to me up with Siawo? Why you walk a sea? Why never to me a sorry? Tiawo, Yanamina, what's your name? That's you, Abu Yansi. Why cry? Not the remedy. You would Yantia and Sabo. You would Yantia, Amaniaba, Yanina. To an amount, and yes, I'm a war. What back can send that show? I'm a with him, I would do. When you met, I see you. Pastor Super said, I feed you, I feed you, baby. I feed you, baby. When you met, I say, oh, Muyo, I feed you, I feed you, baby. When you meet your sin, oh, you I feed you. When you meet our dano, from my womb, Conin Sapinder, we're better to an ammonia. And you see, I'm a war. We're better than that show. I'm a with him, my elbow. When you meet your sin, I feed you. Say, those one, you know, I'm to say, oh, yeah. Say, I know those one, no,
Oh, bon, some can see a my Christo. Oh, bonnet for no 8 years or so, or however, or the Amania Baba, or the Osaya Baba, and so your lawyer, Ekama, your judge, no Eddie Maya. You did a Cassia Pass, Radi, Animonium. And Eddie Moon, sorry, Edna also, Onanso, sorry, Edna, Onanso, Ebre, Edu say it here, Unyamena Sama. What it in team also ene asase na enye obia na de onyame asemba ye papa Bishop Abesaki papa fansamba kasia pa esiano. Acts chapter 12. We read from verse 1 to 5. Sabreya ana wahene Herod etene nensa eye asafomo nipa bi ayayade o de nkrante ekum Yohane nua Yakubu na ohunu se so Yudafo ani nti oto aso kofa Petro nso nanso na ya pitina na wɔkyere no no ɔde ne kɔto afiase na ɔde ne hye asrafo baanan a ɔwembom sa ahodo nan sa sɛ ɔnwɛn no na ɔpɛsɛ twam afahye no akiri no oyi ne kɔkyere ɔman no afei ɔde Petro kɔto afiase hɔ de nanso asafo no to aso Paul onyankopɔn paye emano. Amen. Sign kind verse 5 no be. Afei ɔde Petro kɔto afiase hɔ de nanso asafo no to aso Paul onyankopɔn paye emano. Amen. Peter therefore kept in prison, but prayer was made without ceasing of the church unto God for him. Yes. Hallelujah. Amen. Purpose efa kwenya ya yanyan enekwese dai wa wo hwa yan a oni yesom ewo Facebook no so SOMPA TV anase SOMPA radio ya fasa kwenya yi aye odima mpaya kakra osemre bi duru ya nipa bi sori ya oye nipa bi ayayade ekunkum bi disekan na yahwɛ de ekoso wiase yemman mu sane obonefo no edi nipa bi ewu kunkum nipa ese nipa create accident etoto nipa so ne yare ahodo a yenhu ba bi efre yehia se ya Bible say ba bi nipa mienu anasa mensa hia no na Awurade wo wontem ena ye 14th September Awurade no wadi ne yie celebrate na konwa so me ma 2 minutes. The Awurade asema okra ewe Awurade bambo from January. Just thank God for your life. The Awurade asema wabusua o mame o papa wankasa oyere okunu o ma sabre eye prayer time. Ye bia obi anyaye then we pray. Bible says baby bia nipa mienu ne mensa hia no a okuta adwene koro no obompaya Awurade ye bompa ye se efisa abre kosi sa afi bekwa wiye e wo se Awurade bo asafo yi hu ban baby bi obi bi ebusuani wo umma etutu kwan ko obi man so baby bi obi wo bi Awurade e wo se obi Awurade bo obi ahoban meti news last week abrante bi menim no kofo dua ya wa bre ansa na otu kwan bra wo bre ya ansa na otu kwan na no mete ye yesi wewu aburuchiri yeso pie so kwa adwuma otetoye wewu one ne yire bra bre ne yire kura ton ade wo ye opposite kwan twam ya opposite da confirm se ya nuyama bonefo no hyehye no edoso se Awurade abo ho plan from January Jesus to September e Awurade na aye yes pesa wo da Awurade asema wo kra just thank God for your life. Bible says GD for bompire BBC or see and the church pray or see asafo no bompire
Say asafo no ye bebo mpaya. Every sabre kosi December. At the boni bi enfre urade. Ehum bi a eba. The eba obaso. The eba unuaso. The eba ukruso. The eba oyreso. The eba oso. Erade be sign on. Na sa oka Yakobo ngomana. Ose na ogidi ni ane mpa bomu ya den no. Eye ejuma bebre. Ye jina nyame asem so. Ewo Acts chapter 12 verse 5 and also say asafo no bompae. Prayer number 1. Bible say yense bronsam kwan na obedwane sam Bible dey be sole agire nan so say any evil agenda upon for ni gine to bi etia wo kunu etia wo yire etia wanka semu erade ma na semu tumi na semu ye oja no entom na enhye grab and pray for your family. Pray for your family. Pray for your ancestors. Pray. Fire outbreak. Pray. Pray for your family. For your children. Across the globe, we intercede on behalf of them. Pray. Oh, you pray. Prayer number 2. We are interceding on behalf of the church. Yes. The Bible says, in the days of the apostles, they pray for the church. Yes. Ose asoma for no preso obompa ma asafo no ye bompa ma CEDAR asafo won na atu kwan ko obi man so ye ma wo schools ahodo e free your children's ministry so ye bompa ye se e free sa breko si sa fi be kwa wieye obone fo no hwehwe ye se emra asafo ba bia so e free keto aso ko simpanyimfo so erade sign no erade tomuja wo yeso dem. Open your mouth and pray. Pray. Children's ministry, women's ministry, men's ministry, the youth in the church, the church elders, the church officers, pray for them.
In the name of Jesus. We go for the last prayer. We pray for the nation. We pray for the nation. Your bumpire momino. And your GD for said yes, say ye dima or minor. Yes. Your bumpire, your mind Ghana, those who call yes to mojem. Ghana, ya kwan sunina, yamini hina was so. Yes to mojanya shen, so there were your quantum point in so. Or more mubu or mine, a free president, so the cabinet ministers, LBC, the MPs, and him for a walk from her. The opinion leaders, one or can be a woman, your bumpire can't rather say a rademana basaso, a woman Ghana, a rademo bonifornish, she be a tear or man, a radim penguma or my Ghana. Well, yes, so demo ye Jeremiah chapter 29, so verse 7, so they are bumpire, be one on a bumpire, bumpire, pray for the nation, pray for our beloved Ghana, pray for the pray for Ghana, pray for the president, pray for the minister, pray for the opinion leaders, pray for the MPs, pray for the chief. For my kind of those who call yes to mojem, Srasudemo Mino, Yami Banko, if we somebody, Mosi Africa Korea, Radima Ghana Quanso, accident in the dorsal, and you will dorsal, Yarido dorsal, Vampire, Oh, transform Bible. A brass society in your measem. For home no crown, the Pedro in a bear radium, Sabra radiasam obey. You are an vampire. It's time for the word of God. Commit yourself. Just invite the Holy Spirit, our teacher, to take excellent control. Sabri, Ebra eating a miasem. Ton Sefra, whom Cronco Somba Bow. Or no one be the henning. Omba Boa Mountain as some say. And there, Abba or some. What in your minion as I say, maybe some young couple.
Bibi and ho ban yame nim corner son or sabai. Yame ya home. I want now summon no dress and so on summon a home in no cremo. A radimera son say ye tea wasem. Ye peja asafo. One or shayanya, o tea yen. About what I do win him. I'm was some so fresh rye. I'm was some so my nimraya hoso. I'm was some so for ye at 10. I'm was some so. Passa your bonnet for the shisha. The bonfire say radio bonnet for the shisha ye beer. The bra was some more bad year. A radi pegumay. O Yesu Christo demo. And I'm a bonfire. I get it from car. Amen. A person born some bakuma onyankopon na obo ho ban ama na wotwe ko aprobeto no obo wonsam amanyankopon ya baby a wo hwe ya wo tie ye bia se wo te wo dan mo wo ufie wa mo den se bon sem awrade na onipa ye bia osa ayeyi se ye koda ye na ya nsori a ke ni obi ya ko bisano ke ya sorry na ya bubu na ya ka ya kata so a ke ni obi ya bisano so onyankopon atwetwa agyen ya na osa ayeye sabre dia obefa otwere dua no na wafa onwoma na wafa bible no abira so se asema onyankopon de bo ni wiase ne emu ade tutu nyina no ye ba betie se onsuro bibia o wiase a bra na asem obai de esra se odi ni de be ma na asem ye ma obibia kwaba ye kakamo an ne de kan mo ne yesom se ya sore dem ha se ye Facebook se ye SOMPA TV and se SOMPA radio onyankopon hira mo se mo sai momre na mo de yesom. I know to anyame asema amatu den say enidaso hope and I know to us level 2 last week na me no chance say enidaso na enidaso homa wona ketrema da wona bodwem na mojari di wo mo afrosania enidaso ewo ho ema ene ohwe nneoma atwa ho ahia ne ensama ne pa bi ka na sania yebre so mere no so content no etoda wo ye nipa na wabema abu enti aduru mere bi se nipa no pi se on ha no ho mbompa ye no kura bio ebi so edu da ye de ko soma awrade ya homeda no na sorry bampo no etoda na ya ne den se obeba kwasi da asore ana won so osome me da asore ne na aka no obi so won so obeba asore na otimo se late ne de oye pa late no bo ha late no ya ka late mu gamancha na je se odi mu hene pa late mu tumfo hallelujah Amen. ni nyina ka abrabon ho se asase a yaba so no sa no nyankopon hwehwe no o se ye wo bre papa ena ye wo bre bone mu enti ye wo bre papa eba emanipa ena wo bre bone a eba manipa enti o kan osankanfo no ngoma na etimiensa eyimu ba akoko nyina wato ne bo ase ena o se bibibia wo ne bre ewo osoro we ase. And it's okay asomafo no ngoma the book of Acts. Eduru baby ose otai asafo no. Otai bre. Nti wo bre bia na obi bia no som Kristo di Kristo echi bia wamfa no ahongoro. Enti oka Peter no mo ne Timothy no mo ngoma no mo be kan se yamfa nhye yetiri mo se obi bia ra opese ode nyamesom papa tie yi o tie word ni yi odi nyankopon nyamesom papa betana se no o se obetai o hu bedwa o hu be kyere
enti ɔse ɔtene ni mmom ɛna n'amanneɛ dɔɔso enti obi ka kyerɛ wo sɛ wobɛgye Kristo di na ogyae bɔne yɛ a ɛno ano no asɛe nipa koro no onim twerɛ nsɛm mu fiti Yesu na nkasa ka kyerɛ yɛn sɛ sɔno Yesu ɔyɛ duamono yɛde yɛnum ayɛ Yesu Kristo a ɔka kyerɛ yɛn sɛ yɛ a yɛdi n'akyi ne deɛ yɛhu no ampara sɛ yɛn nso so yɛbɛhu no amane nti ebia ebetumi aba sɛ wo a wohwɛ me ɛnoro nyina wokɔ wɔ na ayɛ so woanna w'ani gu so saa na adeɛ kyeeɛ wotumi dwendwene na adeɛ akye ne nyina ka abrabɔ no ho Yesu Kristo hyɛ ne Jerusalem Bible sɛ Yesu soeɛ ɛnyɛ sɛ ɔso kɛkɛ ohu nyame man sɛ nipa onyankopɔn na de ne tumi apa wɔn nyame de basa ɛde bɔwura Misrim kɔ yi wɔn ɔno nyankopɔn ankasa na hinkuro ɔno nyankopɔn ankasa ne man ne kuro Jerusalem ɔsɛ na kuro no mufo gu hɔ te sɛ onwan a ɛne hwɛsofoɔ bibibɔ ne biara timi to wɔn ɛne wura Kristo asafo mu wura hospitals akɛseɛ wura Kristo fo bebre fia nneɛma akɛseɛ na ɛtoto wɔn ebi ma ewu ebi adwuma asɛe ebi awari egu yarebɔ ne tutu bi obi wɔ hɔ a wɔde ne ho nyinaa bɔ afɔre ama Kristo ɔboa sɛ nyame asafo bɛkɔ so anso ɔhaw ne amane na ɛto no Bible sɛ Yesu hyɛ ne Jerusalem no osuɛ enti ɛna osu a ɛka Kristo som ho according to John chapter 11 Bible sɛ deɛ Yesu dɔ no deɛ ɔyɛ dwadini businessman ɔne ne nua Martha ɛmo na ɔka twerɛ sɛm na ɔka obi a nkɔmo ɔmo di ɔmo sika ɛhwɛ Yesu Kristo kɔmo so fie yare timi kɔ hɔ Lazarus ɔyɛ dwadini ɛkɔ kyinkyin nye sika na ɔde bɛyɛ ma ne nua ma sɛ wiase agye nkwa no deɛ onyame asoma na asase so no sɛ ɔnya bɛhyɛ ne bɛtani pɛ aduane bi a ɔpɛ biara monye bi ma no na ɔnni nti Martha ne ne nua ba Maria na ɔmohwɛ Yesu eduru baabi na Lazarus yi ɛna wayare a wawu ɛnɛ wo bi esisi a mo bebre mo nte aseɛ nea bi atotototo ni mo bi a mo nte aseɛ wo de wadagye nyinaa boa nyame adwuma wo to nwum boa nyame wo bɔ twene boa nyame wo ka nyame asɛm boa nyame wo de sika boa nyame adwuma wo de wabusue nyinaa boa sɛ nyame asafo sie ɛbɛkɔ so mmom na asɛ wamane no ɛdɔso the Bible says Yesu Kristo hyɛ ne baabi bɛ yɛsie Lazarus Yesu pɛgya ne na Yesu ahyɛ ase esu nti esu nso ɛka abrabɔ ho na asɛm a mepɛ sɛ meka kyerɛ sɛ esu ne ntimi nkɔba sɛ wobesu saa na esu no akɔ awieye wo ɔse esu nso wɔ ne mmerɛ ɛna ɔsɛ deɛ soso wɔ ne mmerɛ ɛna meyi mpaeɛ ma wo sɛ obi bi a wosu no etu twa amen na ɔse deɛ ɛba amen me se ɔse deɛ no ɛba amen ɔse deɛ no ɛyɛ dɛn ɛba sɛ yɛsere Hana ɔno ani kura sere Hana na ɔse Hana yɛ oboni Hana nyɛ yɛfuru wo ba na onyankopɔn so kyɛ Hana ba na nyɛ ba kɛkɛ ɔkyɛ Hana ba ɔyɛ temuafoɔ ɔyɛ judge ɔsan kyɛ Hana ba ɔsan yɛ prophet for the nation there inhyira bi ba wa wabrabɔ amen na ano bɛyɛ hye papapa deɛ ɔka amen no ɛbɛbɛm amen ɛna anɔpa yi me ne wobɛkɔ twerɛ nsɛm no mu na point a na me ne wokasa fa ho ɛyɛ God delivers in difficult times onyankopɔn gye nipa bra nneɛma mu ayɛ den ɛna nyankopɔn agye nipa yes enti ɛbra nneɛma mu ayɛ den na nidasoɔ nyinaa sa nipa nyinaa nim sɛ ɛnyɛ yie biom wankasa mpo no ɔnyi ntom sɛ bɛyɛ bibi yie biom no saa bra no nyankopɔn na ɔsom no according to Romans chapter 8 verse 28 ɔse na yɛnim sɛ
one or do ratting Yankopon. Ɔse nneɛma nyinaa adeɛ nyinaa ɛbɛdi aboa wɔn na bɛwie wɔn yie ɛyɛ awɔsɛm awaresɛm pambɔ sikasɛm abusuabɔne nnome Awurade bɛdi aboa wɔn amen mɛsɛ Awurade bɛdi aboa amen Awurade bɛma na wie wo yie amen ɔse sɛ wofam me ho ne nti no mɛgyew na wahyɛ me animuonyam ka kyerɛ obi a wa benkum no woni fa sɛ Awurade bɛgyew wante ka kyerɛ sɛ Awurade bɛgye no na ɔno so ahyɛ Nyame animuonyam wo sɛ ɛnkyɛ hwɛ n'anim ka kyerɛ sɛ ɛnkyɛ wɔbɛhyɛ Awurade animuonyam na yɛ Awurade asɛm na aka na Awurade hwehwɛ sɛ ɔbɛba n'asɛm abam wɔ Facebook wa na wa type amen wɔ hɔ wɔ Facebook also na wa share link no na obi so atie Nyame asɛm a ɛnɛ yɛ tie yɛ bebie yɛ twerɛ sɛm akɔ Psalm 34 verse 17 ma wura mfe sɛ ɛne dasoɔ ɛne yɛ wɔ hope level 2 ɛnyɔm aduasa na nkyekyɛmu a ɛyɛ dunson atenenefoɔ esu frɛ na Awurade tie na wɔgye wɔn firi wɔn ahohia nyinaa mu ɔgye wɔn firi deɛ bɛn wɔn ahohia nyinaa mu ɔgye wɔn firi deɛ bɛn wɔn ahohia nyinaa mu enti wo a wɔhwɛ me na ɔkasa afa ahohia mu brɛ difficult time God attentiveness and willingness to rescue those who trust in him onyankopɔn ɔbɔmɔden ɔyɛ obi biara ɔgye ne di no ɔse na ahohia mu brɛ mu ɛbrɛ nneɛma nyinaa yɛ den no ɔse Nyame gye no yes enti me ba sɛ bosome afei wa ɛyɛ wɔ sɛ ɛnyɛ yie biom amanfoɔ srɛw obi sɛ ɔmmoa wo mpo na ade no ayɛ yie mo bebree nipa bɛtumi aboa wo ɛwɔ nneɛma papa bi a wahyɛ aseɛ anso nipa sɛ ɔmmoa ɔpɛ sɛ adeɛ no sɛe onyankopɔn sɛ ahohia mu brɛ mu na yusu wɛda oyusu ɔsɛ ɔteneneni o na kyerɛ sɛ ɔteneneni so kɔ ahohia mu sɛne ehu sɛ obi ɔyɛ ni bɔyɛni kɔ amanneɛ mu no saa nso so na ɔteneneni nso so kɔ deɛ bɛn ahohia ne ahohiahia mu anso kan Revelation ɛyɛ adisɛm nwoma na ɔsɛ ɔteneneni bɛkɔ amanneɛ mu saa nso so na nibɔyɛni nso so bɛkɔ amanneɛ mu anso Awurade nankasa nim kwan a ɔno Nyankopɔn so abɛfa so a ɔde bɛgye obi bi a ɔsom Nyame a ɔgyidie wɔ no so a ɔyɛ teneneni ɛnɛ Awurade nsoma na asɛm na ofi hɔ amen wɔ adwuma mu hɔ amen mesi yadeɛ no mu amen awareɛ no mu amen akwantusɛm no mu amen apɔmɔden no mu amen abusua no mu amen Awurade ɔnyɛ yɛmɛ so sɛ amen amen enti ɛnɛ meka kyerɛ wo ɛne da so a yɛwɔ wɔ Awurade a yɛsom no anɔpa awia ne anadwo deɛ na ayɛ den ama wo deɛ na wabɔ ho mpae a ɛyɛ wo sɛ ɛnyɛ yie biom na ano na Sara asere wo na Sara ɛsere ɛwɔ ne tomadan mu ɔsɛ mate abrɛ nsɛm abɔfoɔ yi ma aka mate abrɛ ɛna wobɛwo Nyame a wɔsom na ɔbɛma wo ba saa abrɛ a mawie abrɛ wabɔ yi na me kunu so abɔ akɔkora awie saa abrɛ na wɔsan ka kyerɛ yɛn sɛ yɛbɛnya ba na deɛ baako pɛ a mepɛ wɔ abɔfoɔ no ho ne sɛ abɔfoɔ no amfa wɔn ano de sɛm ɔse Nyame a ɔbɔɔ ne soro ne n'asase Nyame asase wo yɛ ne dea saa Nyankopɔn na ɔsɛ ɔbɛyɛ biribi ama wo a wohyɛ me ne wo a wotie me no ɛbɛyɛ ɔno Awurade yɛ ɔno anaa Awurade yɛ ama wate Awurade etie wate Awurade di ama wate ɔse ɛbrɛ sɛm na ɔno Awurade ɔbɛhyɛ wɔ animuonyam enti meba sɛ bosome wo a wabɛma bu wo a nidasoɔ no asa wo a wakɔfrɛ abusua bi mu a wabɔ ho mmɔden bia aso nneɛma pɛ sɛ ɛsɛeɛ
obo wa wasaka nneke ye bisa sika kese bi wo ho a wasaka wotimi nya ye bisa nneoma bi wo ho a esese ka wotimi nya anso enne mbom na nneoma mo ayeden ena me ka kire wo se onyankopon de mre ne na ye na adwuma na ochena sese or say tomorrow about this time. Yes. So ojunu hunamu a onye nyamini. Yes. Say aduane ni krom ho awa Samaria. O sikani nya bi nto, ohia ni nya bi nto, aduane ni ba bibia, edumre se nipa edi aboa bini. Aboa bini na nipa edi. Edumre se nipa kunkum nipa. Ana wanya aduane edi. Na o ka kire me se ochina sese Ibrahim aduane bebu nipa fam de enye ho ena me ka kire se o hwe nneoma atwa ho ahia ne nsema nipa bi ka kire wa ka onyini ansoso Erade de waboafo eba Erade beto ma na ho na bi nsi asase so da asedru baabi no nipa bi breso nyame to ma na ma wonde a wo so breso nyame eye bibi ama. Amen. Mese nyame ohwe wanumonyam. Amen. O nyame okai wo. Amen. De wo gidie no obeka amen kese pa. Amen. Isaiah chapter 43 verse 2. O nyame ginipa ewo bra niam mo aye den. Isaiah chapter 53 verse 2. Odifo Isaiah nwati aduanan me ensa chichemu yemi. Se utwa nsu a mene wo ana wo ho. Tie o se utwa nsu a me nyame mene wo na wo ho. Nsu na wo namu asroche ne bo no. Me nyame me ka ho. Na se o fa nsu bonten mu a. Na se o fa nsu bonten mu a emfa wo nko. Emfa wo nko da. Se wo nam ogya mu a. Se wo nam ogya mu a enhyew. Enhyew. Na ogya frama enhyew. Na ogya frama enteme enhyew da. Na chese onyankopon kasa God presence and protection during challenges moment. Amara nneoma nyina ya den. Na wona mogya ma obafa na hogoro. Ya ma me no be di adanse omo amoya aduane. Ne wona oya aduane moton. Na ogya ne omo amototo pa no ya ka fro no ho asem se oben a sign I was feeling the heat aso nyankopon say wona mogya ma na kire say nyame ka kire wo a wo hwe me say emra bi bedura wo befa gem enti mu bebre ogya no mbre mu ana wonam no tepene so wase wona mogya mu a enti enya nwanwa say mu bebre se wo da kora wo nteme na sika hye wo botom ye no aduane kora wo ntimi nni na ano asomofo no say ye di enim de ye nyansa ye wona ya aso asoroche ne nyai da me pasa me ma wo say ye wo nipa bi a owo ogya so tumi owo asoroche so tumi owo insio so tumi na say nipa no ono na wo ne nam no me say ono na wa ye den ono na wa betra ni nwuna ase say wo som no no me say ono na wo som no anopai awie ahomachi anadwi sabre sa nyame no na wo som no no osu na mogya no mu a our hobby God presence and protection in the difficult time amane hu bere no enti ana no nso munya ne Yesu wo koduo no mu no o hwe asroche ne na oti asroche ne se wo asroche ja menyamanya de ne yedi no na esuafo no kan onipa ba mpo kura die te epo ne asroche etie no me mpa ibo no se efri sabre ko ya nyame nti asroche bi ma ho amen nyame nkasa nkyere asroche bi amen nyame nkasa nkyere ogye bi amen nyame nkasa nkyere ehum bi amen nyame nkasa nkyere insuo bi a amen enne aya hanta pese etwifa wo so no onyankopon tre ne nsa wo so ma ho de wo gidie no beka amen kase pa amen obi asroche eye yade obi ja onamu ya yade ana hwe nnura atwa ho ahia enu ni bi wo kro ntimi nkyire nipa enu ni bi wo kro wi aho na okogye enu ni bi shawo bag mu onum no bra no obo oda pania so
this a wopanie obi hwe me obi tie me panie hye wo baagi mo obi hwe me obi tie me mene bia gese onipa na kire wa aduane a wobedie this obedidi mpo na oyam hyehye wo anso kom de wo yam obi ha wo ano no anso yesom nyame a ose me man tampia no mu ena me de sama yade ayaresa bi to obi so Amen. ayaresa bi wura obi dan mu Amen. ayaresa bi wura obi fie Amen. yesom nyame a sika ne dwetɛ eye ne dia SEDAR transmami God bless you tell me you so okay 1 Samuel chapter 2 verse 7 ɔse onyankopɔn ma nipa bi di hia na wa ma nipa bi adi yie Hana ne ɛka saa asɛm nyame yɛ nnua ma Hana ba wie ye no Hana nyoma ɔtworo ma awurade ɔse nyame ma nipa bi di hia na wa ma nipa bi adi yie nyame bre nipa ase nyame ma nipa so oyi nipa ne bi firi sumina so bola so yɛka sumina na amafo no nim sumina no bola so ɔse nyame teme peke nipa bi firi bola so na ɔde na betena ma pomba etwa so nyame bepegya wo Amen. opepegya wo adwuma no Amen. 2025 asa adwuma sɛm ne sika sɛm ne ma nko yi nipa so nte wase demand ne yɛ kɛse ɛna wo hwa benkum ne fa oni aboafo ɛna obi hwɛ mi osu opesika bi ayade o investment na wa yɛ no opesika bi apush no aso sika na wonya o project ne ya aka ɛna obi nuama opesika koyi ayɛ den ye bi school yi ebi ma school fees tu ayɛ den aso me kan kyerɛ wo sɛ anano na yɛ dan Yesu ne nasuafo ka sɛ mo so mo ntua to no bi na kasare akasa wo sɛ obi bi atua ɔmo hwɛ ɔmo kɔtokuo mu a na sika ni nyame a ɔtemi ma Peter kɔto drawa ma oyi nam na oyi sika efiri aboa no anumu ma ɔde kɔtua ɔmo ka no saa nyame na wote ne nyuna se onyame bia kwan sika kwan ama obi onyame connected destiny connectors bi abanipa bi destiny helpers shebre mu aboafo no orade sum won tiko omoba meso omoba shebre mu aboafo oba wa brabo omoba o mana brabo ukru na brabo oyiri na brabo business no mo so shebre mu aboafo no ba Jesus. Ye na sasa wo ya waya enye ye bium ene ekame ayesa o mpa bere na o mpa adwuma sa na nipa bi hu aso na na suafo no kan bi Peter say ya ye adwuma anadwomu ni nyina aso ya anya hwe we labored throughout the night nothing we get wa ya anya hwe obo enne o ton nuama aban adwuma a wo ye we are civil servant, public servant, and then we private sector be we are one kasa and then utility bills no cry say o balance and balance. And then nipa bi so do you dey share wo mu no o fa fon frɛ won na nsɛm a wote no enye de. And I make kira wo say nyame a ɔbɔ kwan to bebe bi akwan die Peter no man susu da na Peter nim say Yesu besoma won say ko papa na ye ko sa na yade no maame na ne ba no wuo na ye gye no monko ne fie nko kan kire ne se na no ya no papa na ene oma ye sika anso Yesu ansoma na suafo no anko nipa bia nchen eno na kire nyame onyame kwan obefa so ahye wanu monyam no e wo no nyame nsem wo freedom ha ko ya Messi nyame asem ko awieye ya Oh Jesus. O nyame awie mu nya ne sachira na no o ma ne sanchire ne nto so ento wadwuma no so ento ukro so ento yire so ento wankasa wo so ento wo hwabure no e kame ayese obonefo no de won sa to wadwuma no so adwuma ne ntome nso aba
ejuma no nteme nko yie onyame bɔ soro ne asase na ɔbɔnofo na fa asase no mom na ɔbɔnofo na fa asase no mom ɔse na asase no so ayɛ sakasaka na ehuma butu asase ɔse awurade tie mo according to Genesis chapter 1 verse 3 ɔse let there be light and there was light and then nyame han tɔ usi kasɛm so ɛntɔ wɔ ejuma so ɛntɔ wɔ hyɛbrɛ so ɛntɔ wɔ ma so nyame han tɔ wɔ so let there be light and there was light. And now me pesa me kan nyame na wo somno no san yo setie. Yes. O nyame ni hu o nyame ye somno no. Ni hu. Yes. Ono no to ne bre. Obom frama. O ma ehumutu. Yes. O wo so asase. Sa nyame na osoma no. Nyame be ma wo so bi aheden. Yes. On kan Ezekiel chapter 37. Osi ohu bonho bi se dompa yemu ma. Eni fro Nyankopon chemba onyame akwa no sese na sa dompa ya ohu ebenya nkwa na odi dompa nu gina ho ma Israel odi dompa nu gina ho ma nyame ma enne yemu bebre nuoma bi akokwa wo ho na nipa bi sa o se nti nuoma besa ya yie biom nuoma besa ya fefe biom mu bebre bi a wo ko turu ya enne wasan ye turu yemu bebre nyame de nuoma bi hye wonsa odi nipa bi ba wa brabo nipa bi se no nipa bi bre na se nipa bi so yo obrenfo nipa bi se obofom odi nioma gu fom a nioma sen nipa bi nam kwantana so nipa bi nam ahomache nipa bi nam anajo nipa bi ntonko na wada nipa bi aye sumade atia o ama nioma nyina asai o se dompe ni nyina na ehu akokwa o se onipa ba kasa kire dompe no na ankwa bebem kasa just speak. And no be kasa chire na juma obi kasa chire ne ma obi kasa chire na ware obi kasa chire ne yefuro enti David say me David mi nwu na metena se na meka urade amene ye akire and no obi kasa chire ne ho say yade no betu ayira and yade no tu ayira oba na bronsama fa no nomum no oba na owura red no de trama do afa no nomum de onne ne ho no and na aware sem na ese no adwuma sem na ese no akwantu semna awoso no ene me kasa kire ogidini me kasa kire ogidini se kan samiense go shebere so dia na wo kan kire wo kra ka bebe kire mo kra o se me kra ma wanenye me kra ma wanenye o wiye ye na wa kan kire atamfo atwa ne ho ahia se ma atamfo e ma wanenye me ho da na ma ne djuma no tofoma na djuma no be se asore ma ware no tofoma e be se asore sujadie no e be sore bone na matter form no Ewurade be yi mefri bone mo Ewurade be mama say asore o ka kodu say o treni ni be hwe form pranso o be say asore be hu so bi adwuma asore amen obi shabre asore amen obi ma asore amen obi awari asore obi kwan ibie obi anim onyam oba obi ayefro oba obi Kristo som oba ena obi de ne ho nhyeso tumi ade bi e hya wo so apam bi a edu nya ebusia kontontwim bi mo no me bi anipa kan gu ebusia wa kofiri mo ena Ewurade you apie Ewurade ma wo you apie ena nipa bi oba you are coming out amen rata katosi andele kaya lebe bresa ayana ya ase unam ujemwa na chese ujana Nyankopon nya nim se yemfa gemu kwa uja ubibie no obefa gemu a enhyehyɛ woda enti prenso prenjana so ebie na wo hyɛ de obehwɛ no wo dan mo na bamu bu enne wo hwɛ TV no so din me no na ɛkasa no uja na wonam nyame wɔ hɔ nyame ka enche jana bedum ebedum o ɔno na odum ja tumi ɛyɛ kan Hebrews chapter 11 nyame fa nipa bi dum oja tumi nyame be fa so adum tumi bi amma no ho so ofi ho amen brade be fa so adum ohia tumi adum boni tumi bi e wo fi ho te ofri fi ho de a ye ma de papa ye sesa fi ho de mo bre bibi ho Ewurade be ma ne nsa so enti nyonto ni se so tene ne nsa se wo ne bre mu a na tumi nyina bera so o se ni di Emmanuel no kire se oh on come to us me no na ye chapel no o se ni di
Emmanuel no chirese mema no. Hallelujah. Amen. Nahum chapter 1 verse 7. Nahum chapter 1 verse 7. Nahum etiba akochemu nso. Awurade ye oye dwankobia hia dam na wonim wona odwane koto ano. Amen. God goodness and his rule. Onyankopon. Awurade ye. Ni yemu ye. Nyankopon ni yemu ye. Nyame ni yemu ye. Ose obi bi odwane koto ano bia. Eto da jai kasa wate. Ade ba akwa me hu Onyankopon. Re na adwumo pese nyame ye bibi ma jai kasa. Ehwe Awurade. Ehwe nipa bi. Awurade. According to Luke chapter 1 from verse 26 to 38. Obo mame for me no din wom. Na say mame ba akode no ya brewa. Na friend Elizabeth. The Bible said through baby na ye to mame ni din say oboni. O say wabusuani Elizabeth a omo friend oboni no. Anso man hu Bible verse bia Elizabeth dey complain here. Say Elizabeth ni obi kun ye. So obi aboni din say mama Elizabeth oboni ma Elizabeth respond ye baby bia member verse bia ni kyerɛsɛm wankasa. O say osoro abadwa no nyame asom obofo Gabriel. Say memra hu nte. Yato so mienu nyame adomo ema nyina mu abusuan mu o papa ni bi o maame ni bi be ma na okwa ware no mbo no so Joseph Kabinte ni ono so ni bi anso wiase nyina mu nyame akai ho wadomo ma nyina mu yato so mienu ode nhire bi atoyem yato so miensa wabusuani no nso so a ne pa asre na efe no boni no sa wabusuani ne nso so we ne bosom ya eto so nsi bon sema nyame the goodness of God bon sema nyame sa ne goodness ne ebi ngura ufi ho amen engura wadwuma num amen engura ware num amen engura kristosu num amen wo ministry no so bi tom amen ya wo ye bia o ma no nyame man to so amen mese nioma no pi wo ho a nipa ayetia aso nyame be fa oba ba akoso oh Jesus e de ahye we no wonya yes Lord mese nyame be fa oba so e de ahye we no wonya yes nyame fa Maria ba no so enti bebe bia ye bo Yesu din bia na Maria wo yes nyame be pagya wate amen maame fo ne papa fo wo hwe me awotie ma wo be pagya wo ba no nyame ma wo mre ngu da wo bre mo di nyame chi ya che enka na bibinyum na mo to no nyame asole fie Methodist asore Roman asore no na mo toto Presbyterian asore mo to bibinyum mo to bibinyum awurade mo awo ma tum ne ma anye yi amamo a awurade be ma mo ma ahye manumonyam dobo ne nsem no wagye asem na tum ese de obo ne nsem no onim se de wahye bo no oye no kwafo mese yesom nyame a ɔte ase o yes nyame a ɔnhyɛ ni wuo na ɔhyɛ ni munyam saa nyame no na kwasi da bia ɔsɛe wo mmerɛ ne wadagye a wobɛsom ɛnɛ me kasa kyerɛ nipa sɛ wadwene no ɛnsisi wɔ so biom na menka kyerɛ sɛ woyɛ nipasɛm ti yi nipasɛm no firi hɔ yi nipasɛm no firi hɔ yes na ye nyame na osom no enye nipa nyankopon na oboa na dwuma enti na ye nipa be den so de won sika mpo eboa nyame eye nipa no be den so ode won ahonyade eboa awurade eye nipa no be den so ode won nipa dua eboa awurade ebisa so wadi nyame achi ama nanim ye agu ase wadi nyame achi ama oya akem wadi nyame achi ama nipa nyina ekogya no ohwe ne classmate ne roommate oni omko hia wo tertiary ohwe positions abi mu wo na ohwe baabi a wakoduru hwa ajapade a enipa bi ya
But when can't just afena die papa no ba eba. Afena yesisi die papa. Mo amonya akwenya kokoko new site ahodo. Okohwe dan ahodo asese yesi. They say dan bi kura eba o mo si ayemfa blog kura nsi biom. Saa dan bi na wo besie. Amen. Saa dan bi na o ma besie. Amen. Enti omo di kan no mo ni kan. Mo asibie no mo nsie. Na wo de ba nyame mfa mre dodo na ye na ade o. Ade ma nyame hu ye hu ni se Nyankopon mre no so so obehye wanu monyama. Eye agi ni pansam o. Di ohun wo a osere wo. Di ohun wo a ode wo fie kasa kire wo. Di ohun wo ode wabusu kasa kire wo. Di ohun wo ode anano bi kai wo no. Sa nipa kro na be hu akasa wei eye urade. Oh Jesus. Mo bebre nipa bi aba watiri woden. Okuna busuya, oyire busuya, awade bi okomu, nipa bi ode wa ho ode nyina ko boa no, ene wajawo ya na nsama okango so no. Etoda wo hyedem a, eya wo se kuhu, eya wo se ko wipi ko twapi. Amen ka kyo se enkoye wo ho bone. Enye wo ho bone da. Na nyame de wo ba asase we suma abotaye. Se meda no so na aso. Obu wo ha Daya was so nyina kyerɛ sɛ omre na so. En mo bebre o se mene a nneɛma mu ayɛ den saa bra na nyame ba wo. Enti mu na wo hwɛ me a wo tie me a nneɛma mu ayɛ den no. Nyame na mu ba. We se ona mu ba. Nyame ba. Nyame ba brabo no mu. Oba hye biblia won se se dia asese mu na emu ayɛ den pa. Nyame se mre mu ayɛ den no. Saa bra na the presence. Yes. Saa bra na oma the presence. Sabre na ne mutie sabre na okire ne do sabre na okire se wo yonyame ewre mfi ne din ba ko ose oyo odo nyankopon God of love. John 3:16 ose se ni onyankopon si do wiase. He loved the world. Na nyankopon ano ye bra ye atrenefo na embo mra ye ni boyefo no na Kristo on ne do no oda na di Bonsema Kristo. Now baby I am depa verse 17. Verse 7. Also onyankopon soma ne ba no so ma wiase. Se wo boni bi a wo ye nti omra na omebu atan. Na emom omra saase na wo mfa ne so. Na firi sa boni no. Enam no so na fa firi se owo no. Enam no so na fa firi no me abusua no. Enam no so na wo fa firi sa aka no. Erade soma ne ba no ba wiase se on fan so on fanjo. So oji na asem we edi na nsema me no ka no anopa wie ahomachi anadwi se odi asem we be nante a niama besesa. Amen. Niama betene. Amen. Niama betene. Amen. And your friend Joshua, according to Joshua chapter 1, as Joshua, me na me you wo ye den na ye nam mensuro asam na me de ama no e ma asam no mfru anum. Yes. Anopa ewia ne anadwo enya asem bi asa twere sem Bible na me no ka ho asem na dwene ho anopa ewia ne anadwo na de ya twere guru twere sem no fa ye dwuma na okwan so be ye wo jo na ebe wie wuye na ebe sen ye si wuye. And obi awie ye be ye fe. Amen. Me say obi awie ye be ye fe. Amen. Obi awie ye be ye jojo. Amen. Obi awie ye be ye nkurumdie nko. Amen. Every sabre ko obi awie ye be ye adansidie nko. Amen. Me say adansidie be to wo so. Yes. Na e be to wo adwuma no so. E be to wo ma so. E be to wo shabre so. E be to wo so. Amen. O gidie. Yes. The o gidie no beka amen kase pa. Amen. Sit down. Let's go for the last Bible quotation. We read 2 Corinthians chapter 12 verse 9. Let's read Psalm 50 verse 15. Psalm 50 verse 15. Psalm 50 verse 15 before 2 Corinthians. Enyom aduenum chichemu edunum. Na frame hear them. Na mejew na wahyeme enonyam. Amen. God promised to intervene when his people call him. Kabrofo kakrama mintie. O kakakrama mintie.
God promised to intervene when his people call on him. Come on, Minty. I know that. Osi nyankopon ɛhɔ na yɛ me de ɛna homache me hwɛ mu no na kyerɛ sɛ wo a wo hwɛ me a wo tie me no ɔno nyankopon wa hyɛ de na wa yɛ din na nyame hwɛ sɛ o bɛ frɛ no enti ɔsi nyankopon bɔ hyɛ ne sɛ ansa na ɔno nyankopon bɛbɛ mu no gye sɛ ne manfoɔ na safomba ne ma youth for, women's ministry for, men's ministry, asofo, ewisia, nyanka, efren. Ɔsɛ sɛ ɔmo frɛ na ɛhɔ na nyankopɔn ɔintervene ɛnɛ frɛ no wate ɔbɛba wokɔ wokɔtɔdwa anim a frɛ no wokɔ wo dan mu a frɛ no ɛmena nisuo egu bebree no saa mmerɛ no frɛ no ɔbɛba o ɔsɛ na asorɔkye no na ɛbɔ kokoduo no na yesu ada hate yɛsɛ nyame ɔntɔnko na wɔnda na na yɛ dɛ na yesu ada wɔ koduo yi mu ɛno soso yɛ asɛnsɛ bɛwu yɛsɛ nyankopɔn ntɔnko nyankopɔn ɔnda yɛsɛ yɛwurade yesu kristo so yɛ nyankopɔn na yɛ dɛ na naano koduo no mu deɛ wada se hate ɛno soso yɛ deɛ bɛn ehintasɛm o na kyerɛ sɛ nyame wahyɛ da akata n'ani yesu akata n'ani wɔ koduo no mu na ɔde na ɔnaayɛ ɛmena wɔn frɛ no no ɔbaeɛ anaasɛ wama wɔn na ka kyerɛ sɛ ɔfrɛ nyame a nyame ma n'ano na elia esu ɛwɔ ehemfo nwoma no na elia etwa adwo yɛwɔ nipa bi a na wɔn kum nipa wo ɛnyɛ yɛ pɛn so nkwa na yɛkum nipa ɔsɛ maame bi tena ase a na yɛfrɛ sɛ Jezebel na odi abayigorɔ nti ɛnyɛ nwanwa sɛ kristo asafo bebree abayifo tetem abusua bebree abayifo tetem bible na kan ɔsɛ wo na Jezebel ɛbrɛ wodi abayigorɔ yɛ bɛyɛ dɛn na asomdua aba kuro no mu hɔ ɛne fi hɔ nti ɛne nipa bi di abayigorɔ wɔ abusua no mu borɔno no so hɔ adwuma no mu hɔ asafo no mu odi abayigorɔ enti Jezebel baako pɛ wɔ wasafo mu ɔwɔ abusua mu a deɛ na bɛsi ɛtɔ da ɔsɔfo bɛka sɛ nyame ni hɔ anso yɛ Jezebel na ɔte fi hɔ no ɛna asomdue no ba na wasɛe no na ɔde ɔhaw enti na nyankopɔn ka kyerɛ wɔ nnwom nwoma no mu sɛ frɛ no hia dɛm Jesus ɛnɛ nipa ntimi mfrɛ no da hia dɛm biom ɛnɛ mu bebree anadwo mu mpaebɔ no wagyae bɔ personal Bible devotion wagyae family devotion wagyae home service unko biom even programs unko biom ɛyɛ wɔte fie ɔyɛ dɛ ɛna woyɛ nipa asɛm ɛna wobɔbɔ nipa din asemasi asɛm wa dodo asemasi kasa tenten dodo ɛno nti na menkɔ asemasi wenti tie deɛ twerɛ sɛm no kɔ ɔse nyame ansa na nyame bɛbɛ mu no gye sɛ wofrɛ no ɛna wɔn sɛ wɔfrɛ no nyinaa yɛ mmerɛ nyame yɛ nam n'asɛm so na yɛfrɛ no ɔse watwerɛ ɔsɛ ɛsɛ wɔse sɛn ɛsɛ wayɛ dɛn watwerɛ sɛ bronsam ba yesu nkyɛn ɔnam n'asɛm so yesu so edi bronsam so ɔnam n'asɛm so ɔse watwerɛ ɔsɛ ɔbɛsoma n'abɔfoɔ ama n'abɛkorɔ wɔn nsa yam na ɔnan ɛnka bepɔ Psalm 91 okotu yɛ ɛnɛ deɛ na mepɛ sɛ meka kyerɛ wo ɛnɛ nyame asɛm yɛ afiri wo tim ɛyɛ me sɛ no deɛ yɛmfa nni bɔnsam so nkonim ɛyɛ me sɛ a te sɛ go back to the Bible mo bebree wo Bible no nyinaa sɛ sɛ wohu baabi a wɔ Bible no nyinaa na sɛ sɛ ehu abo ntutu a ene wode ato sese kura no nyoma bebree ne dem ho biom na ma for dem tete no de owura dem center table ne room divider na bi ni ho biom ene nyoma nyina sesa
It is the Bible no kura e she drawer bi mu. Ko yi tete na ma for Bible e da won so yen so. Tete na mo to tete som na from orthodox. Ne tithe book kura she ni pillars. Now go back to the Bible. Or sit there hear them. Let us say nyame kasa kire wo a ene nume bu mu ayedin. Unam challenges mu, difficulties mu, Yakopon catch us a can abrabo. Also from us out there here demon. Na me Yakopon mejo. And to God intervene when we call on him. Say ya frana, say ya sufrana, say ya bonidia, say ya frana, and on no radibem. And I catch it obi or obi good in the first frano. Friend of Bosomi, friend and our tree, obi or show me on Facebook, catch it or say, my friend, I will call on him. Type of say, I will call on him, and he will intervene. Obebem, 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 obebem. It's not over. It's not over. Catch it on say encourage. Encourage. Catch it on say peku encourage kuna. Oh catch it on akuya catch it on. Yaw. Ya catch it on. Ama catch it on. Encourage. Kwejo ni adwa catch it on say encourage. Hallelujah. Amen. Let's go for the last verse, then we'll close for the day. 2 Corinthians chapter 12, we read verse 9. Na ose me se ma dom edoso ma ho na metu ewie peye ewo mmereye mu enti me de anigye pii mehwohwa me ho ewo me mmereye ho emom na Kristo ahoden abetena me so. Amen. God grace sustain us even in the darkness time. I want to say something. When I'm nipa or can't say something natural. Or can't you open for Paul? You walk to school. No. I'm rather not catching and say Paul. Woman, ya bow dam. And the professor be with me. What's young woman? I also Bible and young one was here. Now, no. Now I'm rather no catcher as small for Paul say. Hey, woman, ya bow Paul dam. What's young woman? There was young woman through baby. I was saying about fire radi Yesu. So, or no, the woman was young, the professor or the certificate in a good demo or the Yamia Sam Venante, a true baby. Number you'll be able to so. No, how be out the tunnel. So, nay, Yannis say, the nipa be cancer Paul or Safway. Say, or so your Safwa. So, when you're there, Nasa cancer, some rich Yesu Christo, dear. Also, your back can be a channel. Yesu call no one Cassani Krum. Ewa hefa Nazareth no. Osu obu no best or Safwa. Nyama oyana mana maimono. Ye be ufia. Ye be ukrum. And ne. Nipe bi se enti wakwa asole ache se baby bi wakwa asole se nyame tumi wo ha ka wawoba ka waware ka wadwuma na yeye ka nyoma yeye ama anso Paul yade mu nyina no de na Nyankopon ka sa kire no o se still e wo mo so how wo so de anso madom e dos wo so enti enya nyame adom e dos wo so enti na o da so ti ase awunwu ye no Sunsum yeshia yeno. Omo yeseka 2025 ka wubewu. The obru nua the ode hina ampugu fom, the ode kosua ball fom. Obi yeseka o hye wase. Anso no, nyame adom a edos wo so nti won so da so te ase. Wo amen no da konfa no che. Me se wo amen no da kolebu o. E da red ho, the make no want ase. Baby bia obi pi no ko turu ye. Baby be our pressure no go through yeah. And so that's what he has said. Obedient through her. Me say ambulance at all call ye. Keta ko that's what hospital hodo. Sa keta na man for that's what mon sorry. Sa word no a man for kwa mon ma. As one say wa call. Pasanya ba. E
abusuana wako free mo no enye nyame adom na dɔɔso ma wo enye nyankopɔn adom na dɔɔso ma wo a ka de wo hu ne nayi ka hu saa de da wo bebre kɔ wo nchi kakra na bia nyame de ene wo ba wo de wo ka ba wan kasa wa drive aba wan kasa wo ti wo fie o man so no abobɔ abodin mo bebre o hwɛ me wo tie me o obi man so obi cross wakopie Europe wakopie Asia America Australia ogusu a wusu nyankopɔn adom dɔɔso ma wo nti hwɛ wo ma me yemma wan na aduru ba bia wa aduru no certificate na ekuta wo no efie ho eni ho oh mo bebre eya mo hu de awurade aye efie osofo ye efie o ye ni sofo dabi efie o ye nware dabi efie ho ye ntimi mpie mo bebre ene o ye star mo bebre ne onso ye timi fro say owner ebi from mama obi from daddy obi from director ye from officer oh awurade aye bi I say Paul madom kedoso amon ena me ba sa me ka kira wo se e bia wo bedre e awurade enye awurade na de wadru sei ya e ye hwan enti enhwe de wo pe ne nei yes ne abrabọ na asese mu aye den no nkire se nyame nya hwe ma asofo second Corinthians ma ahwefo ne tiefo ntie na ose me se no se ne se madom edoso ma na metumi wie peye na metumi se wie peye ma omere yemo e wo omere yemo nti sabre na asomafo po aye mmere na nuoma ahye no so nuoma aye den efi ono ye ntra flat mo na won so wa high flat tim efi ono ye friends asengi wuru mu atakwa me dan no we se me wafa ena owuo no ode me maame ena me maame de maame na yakko wa wurum ho ewo ashtan ho ewo bantuma ho asafo wa wurum ho na yakko ebu akwa ho tana so kro dadam ho na yakko wa wurum ho na bi buru nua ena hwe se ena utimi ka se plot we ya me plot efie we ya me fie aba ana wurafi ye mo bebre na dan ba ko no ono nananom nyina na mo dan no mo bebre mo nkonkran amanfo da balanda so na edan no enya se dan no nioma ye dan no mo ma one ne nananom nyina na mo oni just one room enti ye de nioma na gudan mo na dura nwumere mo de da balanda aso enne hwe se hwe bebe bia o sese hwe dan ya wotimo and I don't be that will be on them. Sorry, so this message shall be continued. Amen. Wow, Shabby, I will damn. Well, would hear me? I will fear. What take come? Me pass out the Munya Merad. I will not summer what just open your mouth. Just open your mouth. Then I say, should I read it? And more renfi, more pagan, your mamma be organ, mamma renfi. Onyamia, where you wo and through how no ama. Boss rinse no mama. You want to come a bit and shut the abba. And shut the abba and you say you Momo bebre wako super wako by day. Hey! Let God hear your voice. Just open your mouth. Backers. Manyami tone. Thank God. What's the man don't do so now?
Also, my grace is sufficient. Just remember the days. Remember the days. Remember the days. The days of your trouble. Second silence. Eradi kai kai.